Asante Tumfor says to the second. Sir Drew Bribina toa chieftaincy and politics no so beba so ye pa na oba 1999 foforo no na ahyase no na ebi mo wo gidi bi se ebi a Rollins ne Asante e wo problem nti o sheda ko sabre no osu castle ho e ma mo ne ko ye meeting ho Castle Gardens ni mu eno achi no na yenya issue about the regional minister Sam ho sabre na na niam adonko de ne ba na se bi mo mpene so ne ayi ono a na resolve sa issue no e ma Sam niam adonko be one of the best regional ministers enya no Ashanti region sabre ni mo na about over 2000 December we are run of to aso ba na was say mampanyina wo kɔ ne mampanyina wo ba esia ano so be a big issue ana Rollins person we sia kofo nti na wo say yenya obi a ono ka ekyɛ mu biru na bi tinti na wo so mo several meetings na kunu da Rollins ka ho asɛm no ansa na wo te akyɛ sɛ ɔne kofo mpo bi sia na no kra asase na nye yizima Rollins do no person be hwe nanim kra na msa no aye ne so afọ pen PNDC abreso no ne nsem bi ba mo ntem na mampanyi kofo ba ahofro no na ko ba sɛ ye pese ye ye hipik ne ma na sabre no ne hia obi ono ho international links a betumi a link aban no e de akọ UN and the World Bank levels no ɔhwehwɛ no ekuwie sɛ na ɔsɛ ɔhene ne bam na ɔtumi ɛdro mo apa mu ama Ghana nya support ana ɛhwehwɛ hipik no so mfa so bebrebe sisi de menhyɛ ho bi ɔmsa abram de sisi toilet for school bebrebe mu ne no mo de ne ma school adan ne hospitals nkuma bebrebe wɔ Ghana ha woyɛ no free hɔ no na ɛbra about oba 2008 na mampani atamis eba be take over no ofa aban foforo no ɛsɛ bebree kɔ so ɛwɔ man ni mu wo na mane ati obi ka sɛ o aban mu nipa owi a Ghana sika ne den no nti ɛma na pipi ne NDC fo anhu ɔmo person be hia kora na ɛma problems bebree bae ɔno a na botre ne kwan fa so no mu hihia no ɛna solve some of this issue make I say 2011 na nsense bi course otu bodom ene tachiman na afi emu ye hye no ohene anka say tem bia peace nkwanti ogudire mu kasa aye no afi de aban panyifo eba ma aka say o se trans na yeso san sensem ni mu ema asomdwe ba omontem to the extent say ebra ohene ma me wuye na wo ye yi no tachiman ahene timi ba ha etra pakan mu ne be say ni si other regions because over Sante hene tuna na musifo kra na mo kɔ other regions na bi apakan mo trem keke na no ha bi no mu ne ayina na so de si ye nyina achi no tatima hene ba ha saa ne ma ne nyina atimi kɔ so ɛna wo hwɛ ebra na Mahama abreso na akoba sɛ Ghana sika se ma yɛden ne hia credibility ɛda ha kɔji loans ɛda ba bɛhwɛ Ghana sikasem na ato apansam sabre nim ho no na saa international afako hia pim na Ghana ban aye ne bi ama ne sovereign guarantee no ye mu biem sovereign guarantee ni kire sɛ oman no sɛ wo hye ba ubedi sunti no ye fa wa asɛm sɛ ɛno ano no ɛnam sɛ na Ghana hye bo bi ama man ni so omaka sɛ bitua bi wɔ ha sɛ yankotua isika asɛm ayi sei na so na ntesa ndine du na Ghana ban no kasa na mo wo so mo sika emo ano empese me bo mo fi no mo nyini say de mo ka ne nokre ne hia obi a ono no ka na se ono ka nokre ne hia obi be gina na mu na Ghana nyina nipa ba ko pe ne betu gina mo hene kwa na betu akwa ko gina na mu nti ono na koma Ghana sovereign guarantee ema afi Ghana ko fa IMF program mu ema free ta 2012 2013 sikasem say enu ho no etimi start say resolve nti ko anim kakra no na afi Ghana mu adwo na yehwe efa ahensensem ho na obehwe a the year 2002 ena ya na Andani Yakubu okọ ne kreche bia kete bi ya
asɛm no hage MPP so because na perception sɛ MPP wɔ one side na NDC wɔ one side nti no ɔmo ka wɔ ha na nkɔyi ɔmo ka wɔ ha na nkɔyi nti ɔmo tu hyɛ ɛyɛ ahemfo mmiɛnsa a na ɔhene ka ho na Nayiri ne Yabonwura ɛso so ka ho ɔmo kɔ asɛm no so saa na eduru baabi no asɔm aka asɛm no anka ɛba abɛtwa na ɛkɔbaa sɛ na ɔmo sɛ gye sɛ yɛsie ɛyɛ ɔhene dada a ofiri so 1980s ɔmo tu ne firi so somewhere 1980s mu hɔ no ne nneɛma bi nti ɔmo resolve saa nyinaa ɛkyɛ yɛ paa ɛma 2017 to 2018 ɔmo tu resolve asɛm no mampanyini Akufo-Addo saa brɛ no ɛfrɛ no ho ɛka din Adane ne Abudu ne bɔ mu a Abudu Dani ɛde frɛ no ho ɛma ɔhene tu ɛyɛ daase brɛ mampɔhene ma no kɔsi nanan ɔsan tu maybe ɔsan tu ɛyɛ Bafos mankɔ ahene ma ɔmo kɔsi nanan wɔ ɔmo dwumadie nyinaa ase ɛkyerɛ sɔɛsɔ n'ani ɛma sese asomdwe baa hɔ no wohwɛ mu a ɛka ho nti na ɛbrɛ a nansɛn bɔko nsɛsɛm a ɛno nso hyɛ ase firi 1956 ɛkɔ 57 ɛto a mu bɛyɛ kɛseɛ 66 83 84 ɛsan baa mu bi 2000 mu hɔ no yɛfrɛ ɔhene sɛ ɔmɛ resolve a sese asomdwe ɛba back ama sese bɔko adwo nti wohwɛ saa side no so a ɔhene di dwuma ebi wohwɛ school sɛ mu a yɛn a ne ɛwɔ Legon no na ɔdi dwuma ɛfa scholarship hɔ ma ɔmo yɛ needy and brilliant no nti ɛna na ɛyɛ Dr. Bosman Asare ɛka ho asɛm no ahyɛ ne baayɛ no na amanfoɔ bi kekankan asɛm bi fa asante ho no nanso saa nkurɔfoɔ no bi ɛyɛ beneficiaries a madamfo baako sisi am no ka sɛ ɔno ɛyɛ lawyer wɔ UK a interest no ofiri dɔm a ada no ɔka sɛ deɛ ɛkɔ so yɛ ana ɔmpene so because ɔno abenefit saa scholarship yɛde baayɛ ɔno no ɛyɛ one of those beneficiaries a ɛnya bi wɔ University of Ghana Department of Political Science na yɛ mmisa baabi a ofiri ansa na ɛma scholarship no me nuanom bi firi Amantam mu bi firi Amantifi do apue Amantifi do atɔyɛ bi firi Amantifi ɛne ho nkɔn ba ɔmo nyinaa nya mfasoɔ wɔ saa nem no anim ebi ohwɛ Otumfo Education Fund na yɛanya ama asantefoɔ yɛyɛ ma Ghanafoɔ nyinaa eti me nipa bi a ɔno nso so yɛ frafrani a ɔno nso nya bi 2020 ɛde akɔ university awie a yɛ misa ne kurom ansa na ɛde scholarship ne ma no nti ɛno nyinaa ka ho ɛna apagya asanteman no kane no nanka misa no na ehu obi ɔyɛ ɔhene na sɛbi ɛnkanka na ɛde kurofoɔ bebree hɔ a na ɔmo yɛ nkurɔfoɔ bi ɔmo te kurom a asɛ fan sɛ wɔanya hwee wɔ abusua no mu ti yɛde ɔhene no ɛma no sɛ ɔmfa nya post kakra nanso efiri sɛ ɔhene baeɛ a wɔyɛ nneɛma bi fa ahene ho nti sɛ wotumi hu professor bi na ɔha kɔdidi kuro bɛhu lawyer engineer bi na ɔha kɔdidi kuro nti wo sɛ akonnwa bɛtɔ a sɛbi ɛnyɛ school kɔ pɛsɛ ne ɛka but wa mmɔbrɛ a ofi akonnwa tɔ a ɛmfa ma wo and saa deɛ no kɔ so because of sɛ ɔhene ama ahene ayɛ attractive nti na ɛsɛ wobɛhu sɛ obiara pɛ sɛ ɔyɛ ɔhene it is not because kane na nka nti saa o kane na akonnwa tɔ fie bebree menyini pii nanso mesua no na nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ a nkonnwa wɔ mo fie a ɔmo anye ɛno nti na wobɛhwɛ a na sɛ nsɛm a ɛbaa no bi wɔ ha nkyɛn bi abɛyɛ 20-30 years ni no yɛde akonnwa nkɔmɔ obi because bo sɛ akonnwa bɛtɔ obi asɛ wɔ media mekɔyɛ m'adwuma ebi koraa tumi ka sɛ meyɛ ebi akuani mepam adeɛ meyɛ tikyani saa de ne ntimi ne hene na ɛbɛha ma adwene ɛso sɛ no obi tumi hyɛ da obi wɔ ano ɔyɛ adwuma mu odu wɔ aburokyire gye sika kɛseɛ ɔsɛ daabi mba abɛdi hene sɛ ɔmahu sɛ wode sika nyinaa ato nkyɛn a ahennie no mu aba animonyam akyɛn ɛyɛ saa sika ne aban mu dibiɛ no ama sese obi tumi koraa gyae resign as MP ekodi hene ebi esi Ghana na say obi resign as MP akodi hene and it is because of saa man because omo sese ahennie no ɛde anyunyam bi abata ho ama wodi niye na wodi ma ne fa ɛde anyunyam brɛ Otumfo Education Fund ne bae no ɛna efiri ɔmahu sɛ ahemfo bi asua ɛwɔ other parts of Ghana ɛnka asantema ho ɔmo de ɔmo de Education Fund akɔ ɔno ara nkasa ɛna kɔ bie Education Fund ɛwɔ ɛyɛ Ogua traditional area ɛyɛ Cape Coast ɛna no nkasa kɔ bie another Education Fund ɛwɔ Gamasi ɛyɛ Ghana Traditional Council ɔno nkasa na de 500,000 Ghana cedis 5 billion tete no ɛto aseɛ ɛma ɔmo eti
wohwɛ ne contribution to Ghana enormous. Wobɛhwɛ a nsɛm a ɛyɛ den a ɔsɛ yɛka no gye sɛ yɛfrɛ no kɔdagma asɛm no ɛne bɔkɔ asɛm no sei no na ɛbɛyɛ den sɛ bɛnya obi obɛgyina mfimfini a ɔka a ha ne ha no ɛbɛyɛ adwene ɛberɛ a election 2016 election ɛmu yɛ den na results no bɔ koraa yɛ den no ɔhene na organize wɔn to the sense sɛ deɛ ɔno ani nkunim bɛka sɛ mani nkunim agye tom ɛma deɛ ɔno di nkunim no so ɛtwɛn ma wei bɛka no ɔmo aka no in sequence wei ka wɔ ha na wei aka wɔ na wei ka wɔ ha na ɛnyɛ by coincidence sɛ wei kaeɛ no ɛna wei so ka wɔ ha ne fie na wei so ka wɔ ne office no daabi na ɔhene ahyehyɛ atoɔ sɛ wodi ka akɔgye tom sɛ ebia sɛ bi wadi nkuguo wo so kɔkan results no na wo so wie a so bɛgye tom sɛ wadi nkunim na mmom nkunim deɛ wadi no ɛyɛ Ghana nyinaa deɛ womɛyɛ sɛ wode bɛhuru obi enti ne nyinaa no yɛ nneɛma a yɛhia saa nneɛma wɔ bi wɔ ɔman biara mu nyɛ saa ɔman no tɛm biara ntɔkwa kɔ so hɔ nti bɛhwɛ a aman a ɛwɔ abibima mu ha ɔmo ko wɔ abatorɔ ho te sɛ nansɛn Cameroon deɛ esi yɛ hɔ Cote d'Ivoire deɛ ne saa nneɛma no ɛyɛ na deɛ esi saa nneɛma no si ne sɛ yɛni ntɛmgyinafoɔ a ɔka afa ne afa ne nyinaa ɛwɔ ne mu didi na ɔmo bɛgye atom nti yɛn ti na ɛyɛ ne sɛ yɛnyɛ obi a ɔka afei na biribiara atɔ a obiara nka ho bio nti nyame bɔ ɔkyerɛ bɛtoa so afiri sɛ deɛ nana baeɛ a wɔte yɛkurakura aman no mu ama mu adwo a yɛn nyinaa yɛ enjoy peace ɛwɔ man no mu meda ase